Befie when nim se tu say a giant, say a fidie, send up one wood or the banner young crying now would be a word dear me, but when nim dear cool, it's a quantity away, so be too quiet for papa suit. Nancy nipa bebra fa kwa bi so ebu nkofo enu ye beka ho asem nene adwumadi a ye bedia ne se ye nyina ye nim akwantuo mu nsem bebre wo hwe ba bia me gina ya ha ye Belgium omo city ba kwa fe no Antwerp ye ba bia me bai ma be gina omo train station na me hwe de ekoso se de be hwe ama ye train station Ghana so abeye krabehwe train station no abrofo no ba omo hyase ebi ewo ye nkrom ho ene yehu ne se sebi previous ase yenim de ye abrofo no ko mo nim no ye so ye koyachi Antwerp eye omo train station ena hu ne saa no ohu top no as a first floor trains no ebi gina ho no mo na floor ya me say gina so omo da ye shopping mall actually say shops and the waha say and I pay I feel on baby almost shops and yeah now Osha Mechia bones elevator no eba another floor and also train stations no ebio ho no mo no wasa conform ebio a first second third fourth underground ewom train station a 4 in a row and our steps uhunu nyina e waha say a man who say yes before ya catchy and pay for and na omunye bibi efa ho oso foko kwa man kwa Akonta aha Antwerp omu train station a utu say train station a first second third fourth underground at trains no platform no mako 24 adwuma abribie mu yo etifo ne ahwefo meshia obroni ba ko ono so free landing na waba nsrahwe wo Belgium no so wo Antwerp train station ha wo twitwa mfoni meni nikodin komo no so bimusa na niso ade hunu ade a wo hu wo train station ha say. Good day, madam. Good morning. How you doing? I'm very well. Good. I'm very well. Good. I know your name. My name is Wei Wei. Wei. Yeah, like your way, my way, our way. Oh, that's good. My name is Kweku. Kweku. Yeah, nice to meet you, Wei. Right. Wait, where are you from? I come from London. Yeah. London, the capital city. Yes. Which part in London? Is Westminster. Westminster. Lancaster Gate. Oh, you are in the zone 1. You know Tube Station very well. Very well. Do you work for Mayor of London? No. Right. What's your mission in this beautiful city, which is called Antwerp? I just finished a retreat trip in Aachen in Germany with a group of people, and it's very close to here. Antwerp is always fascinated me personally because it is, women love diamond and fashion, and also I like art. So this is the home for Rubens. So really, I would like to visit Rubens' house and also to look around the city, the beautiful city. That's why I'm here. Right. Here we are in the Antwerp train station. And how do you find this train station? I was here going around and I was so speechless how it's been built. To you, how do you find it? Oh my God, I have to say I got exactly same feeling. Yeah. Yesterday, I traveled by train from Aachen and then stopped in Brussels, and then I took another train from Brussels to here. I have no expectation for anything like this. And when I first arrived at, I think it's about basement 3, the third underground, the third floor, normally the European train is arrived from that side. So when I just arrived on the underground third floor, and when I stepped up by elevator, when I saw this whole thing, I was really shocked
but with such a beautiful surprise. And the first thing, I stopped here and I took a lot of picture and I enjoy myself of inside and out for quite a long time. I really enjoy it. Right. Me and you have lived in the UK, England. Have you found such a monument around that place? Sorry? Have you found such a train station or a monument like this over there? I think if I can think about any station properly, St. Penguins, you know, the Eurostar of where they depart. But I think it's different. They are very different. I'm not sure if my memory is correct. It's also grand, but I don't think they have a full tiers, especially so many mysterious tiers from the ground floor, and then now we are on the second floor is shopping center, and then another maybe another 2 tiers underneath as well. So I don't think it's this grand, number one. Number two is more artistic, especially nothing is like that. It's so beautiful. There's so much story to tell, I have to say. The modern one, the new one, and also much quieter, much quieter. We can enjoy more. It's not busy like the London Bridge. Yeah, no, not the London Bridge. I think it's Eurostar was St. Penguins. St. Penguins one. Yeah. That is too busy. Yeah. So, have you heard in a country called Ghana before? Of course. Oh, wow. Of course I heard about it. What was the story about? My son is my younger son has one of the best friend. His family come from Ghana, and he and his brother is study at the same university, not university, the school, and their parents visit UK regularly. So we heard a lot of things about Ghana, and hopefully my son is planning Christmas trip. I'm not sure if they happen or not, but they would like to visit Ghana. What story have you heard? Maybe can you give me a bit? Food. You know, I'm Ghanaian. Chinese. We love food. You love food. So they talk about our food. Yes. Can you mention one of the food? No, sorry, I don't know. I'm waiting for the proper invitation to give me introduction. You ahwefo na tiefo musomfo kwakwa mankwa. Maba bepie Brussels. Aha na Ghana namsini ne tenabre ene ha. Maba bechia mpanyifo. Osa demani akire Antwerp. Ameni ye nua ba ko a wabebo ne sesen wa ha. Obo ne bra wa ha. Bobie ne salon kama oyetire mene nkodi nkomo na mehwe asetrem senesite ewo Antwerp ase yema obibia akwa abadeba Asempa 94.7 Abrokyire Nkomo dwumadi bia ye nuanom wa ama no ne eno mama bafie na memre de bia yedidi ye ho nkomo ene dem da to public say eba ye start wo Germany ya ba bedru Belgium ye Antwerp. Na Antwerp so ye krobia o makoma so pa na ebi kan Antwerp na menina mu a maba bepie Ghana shop ba ko a sesemi akra no ni se Ghana ni bi betima bie shop sei na emu no ma Ghana products bebre wa ha se wutum se made in Ghana goose no made in Ghana goose Africa goose no ha papa o ka hwenie kura ya na enye toma bodom yedigu ya sene pa ma hwe ye kura hwe a ombe yi omo de a kire me so no be ba ya na se ya ba Ghana ni baba papa mame bodi ansa na me de ko e fra mi Vivian Frimpong mi fi Ghana mi fi ekuyapem latte mi shop ni me wo enkola miensa ye babrin shop ne de ewo akiri ho ye betumi de mo akire na ye de ye Africa fo nti no da bia no ye hwe na ye niema esan ne ye kwa ya bagana ya befa ma befa nioma no eniema na ewo ha no efa dodo na mi wo free me fa free Ghana New Golden soft and sheen
me wo me nso ye frɛ me ya Selina me free doma wamfi. Ne kura ne sɛ yɛbaeɛ a yɛbɛdi yɛn ho nkɔmmɔ ɛwɔ ɛyɛ Belgium na Antwerp a yɛdu no dedi kan yɛbusa Ghana yɛkura a yɛwɔ mu tuu mu twa mu fruma ɛba ne sɛn a mo no de sie ne ɛyi na mabɛpie mu wɔ ɛyɛ Belgium ma mu ha se ɛdeɛn ɛna de mo ba ha me Vivian de sebe me maame ene di kan bepie mu wa ha se nti oba tampa ntnsty na edufu obepie mu na ese akwanja abeda ho se ne mma nso ebeka ne ho nti no me se me maame ene de me ebepie mu wo ekurom ha se me ne menuanom ena me nso metumi de me mma enso etumi ewuro me mma nan me di omo nso etumi ewuro Me nso me sister na de me ba ye friend Amalidia my sisi ade ono wo UK ono na de me bepie mu wa hese me kasa de aseda de ma me sister Amalidia fi say wa ye bi wa be ye bi pa because wa try me 3 times nso ni nyina wa mpa ba enenne wa ma me nso me nsa koma no yi ti baby o bi a me danas yɛbɛda abusua nyinaa ase yɛ maame ne yɛ sister ɔhema yɛte Ghana no de bia de yɛka ne sɛ woba Abrokyire a wobɛpɛ biribi na wode akɔ fie na asɛ mobaeɛ bihwɛ sɛ de siti a manya biribi ɛso modɛ wɔ ha ɛdeɛ na ama modɛ wɔ ha se mesrɛ me ka ho Abrokyire me ba foforo no me maame na de me ba yɛ de but manfa ne betee sa na enye easy me bre mu yie na momo no adom na me say futu a me de be ma emayewa ene imranti a yen me hu se na me ka no this recent yen emaba ne imranti wa no me say adwumasua wo hoi eye pa because Abrokyire ha me bae sanka me ni inside adwuma anka me nyobia me kas ye kas me nkosua adwuma no kora na me twetwe me ho nko na me feso ma school kakra me wo secondary school nti anka me nursing but the way I me ma me sika say nursing no me na me suro kakra wo moja nti no me mfa mpe adwuma bi nsua no na me twetwe me ho but me sua ye no aboa me intimidate futu a me de be ma wiufo no ene se adwumasua wo hoyi eboa pa enu nyam so me nso ne ameka na say ne ami sister kan ye ya na e wo se me de to so wo ba Abrokyire a na wo kitansa no adwuma eboa yie because me ba ye no manante bebre me kosi Holland me free Holland na me call Germany Düsseldorf me free Düsseldorf for some and team one na me kopie France Paris and na me sign call ya ma sign aba Belgium ni nyina nsa no adwuma ya ba me ba he nso me sister yi waboa me yie because ono na ma me nsa ye den ekoma no ni amede han dan bibia oboa me nti me hu se adwuma sua no ye nhwe na anim mu ne kwase a eye ade bi a wusua eboa wa nkasa woni padua no ema wani ntete niema bebre ho ba na se wunyanya ba bi kora na wunya obi ti ba ko bokora obetumi aye den enya ne a obedi aha nti me hu se adwuma sua de eye sɛ de yɛ binua man maka adwuma sua ɛyɛ binua no bebre yɛ maame ne papa no de ekɔ school a de omo kan ne sɛ owie school no abɛyɛ doctor no abɛyɛ lawyer na wabɛyɛ ebia businessman na businessman ya ne yɛmfa ɛyɛ edwomdeɛ nka ho yɛmfa ɛyɛ street deɛ nka ho I say businessman ne do bia okuta billions a ɔkɔ Abrokyire ba wo abusua no kra wo ka no kra no capital no kra wo ni bi nti sɛ de yɛ kan afuom adwuma ɛna na yɛ abibire mu na sɛ Ghana yɛ adwuma pa yɛ ɛyɛ afuom adwuma ɛne sanu adwuma so besua tailor adwuma ana obesua fita ana sesei
na yɛkɔyɛ sɛ wokɔ school no anyɛ yi a ɛne yɛde sɛ kɔsua adwuma nti wode wɔ a mmɔbra ɛnɛ wobɛduru Ghana ɔmo sɛ adwuma ni Ghana mote ha na mote sɛ yɛsɛ adwuma ni Ghana deɛ na mo so mokafa ho school deɛ ɛyɛ obiara ɔde ne ba bɛkɔ school ɛboa na mmom no sɛ ɔkɔ school no na wo fele sɛ adesua no ɛmmoa no na otumi yɛ bold na ɔka kyerɛ wo na otumi kyerɛ deɛ ɔpɛ sɛ ebi adaakye ɔbɛyɛ a madwen kyerɛ ne sɛ adɛn na woma ɔnyɛ saa adeɛ no because mewɔ enyo bia na school ne ti edibua no wɔ school me wadamfo a wakɔ Legon wakɔ university awie okɔwie na onye adwuma enti oba ya na mabie me salon e wɔ Ghana no ɔhɛ me a me ye ne ti ma ne wi ap no say Vivian me pese me kwa kosua adwuma na me tu ne fo sɛ ɛyɛ ampani ampa obi a graduate sesi o hairdresser enti no ofi Legon this kind of graduate na yi ni nyina aban adwuma bibiara wajai yes salon ama owie training no so no ne ma me ne papa ebie salon kakraka ma no enti madwen ya me se enye obia na ebia ne ti edibua no wo school ni nyina no me se uko school na wo position bi mu a eye wuti se wo feeling so say amwa wo say bi a wako school na we unya adwuma anya pa adwuma bi sua na no so ebebo me so ne amede beto so ne say enye school nkoa na eye mmoa say bi ba waye nipa tuturu ya ye wo yi abrofo bebre ye farmers omo uhu se ni uhu ye kasa farmer ono kura no wo sika chen ni oti office ba Ghana no ye hu ne se obi oti office nko ana oye nipa tuturo ewo man no mu nso na nyesa na tie wahu ade bia wo ye no ma wani nko ade no ho se ni ameye me nso ebetumi aboa me daache say me ye farmer mani gye madwuma na me ye no ho me ye hairdresser mani gye ho me ye teaching yi a me se mani gye ho bibia interest bibia wo tompio watakra ma wani nye say adwuma na wo ye no wani gye ne a wo ye no ho me hu say saa de ne nyina wani gye ho a ne nyina ye adwuma nya adwuma sa office adwuma kwa na ye adwuma ntu di akra ko school na so no ka kiro say bi school ya me koi ma me nim ade nti me pese me koye interest anase me pese me ye hairdresser men nka say wo be pa adwuma papa bi ya ne nyina ya adwuma ye ba ha ya boa yen wahu obi ote Ghana ebi a ono ti office no ya ye te ha ebi a ye nso ne ye nya che ne bosom ya katwa na ebi a ye nya na a week wahu nti no adwuma sua ne nasefo no omummu no omon respect adwuma bia eye mfuomu dwuma ma wani nkɔ ne awo ye no ho ha ye bu farmers pa nti no se Ghana omon so de besi gina ye se ne ame ye me so me wa kokoduro se ne ame ye daache me de be ye bibia e be ye adwuma se de me nua man makan ne se sa no adwuma ho hia papa ne so se de kano no de bia ye se aban adwuma ne sa aban adwuma ye se wakɔ school bi aban ma wadwuma me nua ma maka bibre omomo ye Legon University, Kivas, just all the universities that were Ghana in Rebecca. So many schools are background and private universities near. I think it's a subject now or more ofano ebuaye because all the subjects are quite HR, any administration, any office work here no more. It's a crowd there communication radio abantino. The communication is so jinkofusika or hopa, but we are radio station. Private one obeko enye government one obeko it is saying ankran nyuma no ehu hia mona maba Abrokyire a mo ka say bebre etabu mofo se mo sora mo say efie hanye efie ye so osu adwuma na beboa de ye ba ya no mo de exchange rate ne hwe sika mo gye no ha na so do kan ye no
so aha woyɛ etire baako bɔ a sika no mu odu ba sɛ sika no mu odu no wode akɔ compare fee na wo kan ba ha no mo asetena mu dan ka electricity ni yɛ ya mo yɛ no ahokyere nim ho would the Ghana rate no compare aha metumi ejina me na so aka say aha ye far better because me botiri a me de be compare say efie wura no car ebi aboso me metu ya no edoso but metumi gina ha etumi de na wotwe etu ya efie wura ka na me de na wotwe miensa e de agu me botomu a me say me te Ghana kora na nipa oye adwuma kora wo bank kora no mentumi ne na yepe bia me de sebit wo say bia metumi ne na yepe enti no Ghana ne de no kora de eden ho eden na aban ne nso no on to sikamu too much ti said ya aha no etie no aha no sebe ye botiro ye san wo mma emma no aban ne ma ye kakra e de boa for efie na ama abatan no a ye adwuma se ni ye ana abatan bi a o ye adwuma bi a ho aha ne kakra but ye Africa ho no enya saa netie enti obi da hiamu a o da hiamu tu agi omu a ibi me wo enanfufu a omo ye aban adwuma but eden e wo ye kurum Ghana titiru eden pa enti saban ne betumi ahwe na wasane ahwe abatan kakra ebeboa ne meka na se sia mom de te omwa abatan for no e wo ye man because eden se sia wo hwe ne ma ekosoro se body nyina nya price wo hu ye hu ne sa na reho asefem because no say na ye hwe antenna program edinti na obi atumi afa ne ba akoto atwene wo hu ahokyere nka menkai se obenyensen boso menkono atumi akoyi na to abonten se ahokyere nti yesre no omwa abatan kakra ewo ga so de bini abaka na aban na emwa abanta kakra ba wo de oba tan a wawo de ne ba akoto baabi wato na twene a se nya de foforo enye ene social media any radio stations adoso ntina otine de bia mokrom ha motie enoma esi bebre eso nam radio regulations e wa ha no ene ye no crime rate ni normal bebre ne ye no eno so mo beka ne say Abrokyire emmara ne ye adwuma enti no untumi nkoto wo ba entontwene because untumi nwu wo fie obewo hospital na ha no ni amehu ne say wo hospital immediately na apɛ no na akɔ computer so nti untumi nkoto wo ba entontwene but Ghana no wo behwa na obi awo otumi wo ntafo kora ne aton baako ne de baako ama ne maame say efa I can't say but fraudness ewo hospitals ene ayi no edoso ni nyina so ye ahokyere ni bia na ma omoye sa but aha no ye ho nchien too much to say dia Africa te no ye ho nchien sa enti no se eba ne se Ghana fo wa ahokyerem na ye Abrokyire fuo bi eto internet na ye fu nti no obi afa ne telephone a na o kan semhunu ente sa ahanso kura ahanso ayeden kakra o na mama isa ne say aban ne bua ye kakra ne nti no ama ye nhyeda ehu te said ya Africa for no ehu no enti me opinion no ene say anka yetumi nya abotre kakra na nka emrantewa ene mmaba yesisu a yenya
adwuma anye no kuya wo ho wodi aburo hye fom a eye adenti na yentumi enye farm yentumi nye kuwa kakra farm wo hoi wodi aburo ena abanche ehye fom a efifi enti se wo hwe na se wunya adwuma anya enye nkran ko ani kura a yetenem ye nyina ye fie kura ase ena ye ba be nkran se ye ba be pe bibi e di akofie enti se wo ba nkran na wo fu se wo ba na se abrabo no anye ya metumi option opinion no anka san ko ukurom na se banchi bodie eburo ni nyina wodua eyeye na start na bua ho se wo bedua efichire eya nkakra na eya na se bibi se mi se no mi ye nipa mi fi ekuro late me bua pa omo frɛ me Selina nie eto da bi kura na o kasa omo frɛ me ye nipa ho chewa me mpese wo beda kom unya frɛ me ya no mama o kakra because nyame aye madom kakra wo ba bi ya me woyi enti no se me de maw na se wantumi amfa anya bibi na se me ba na me beto a na me bua fu na se me bua the next person ebi so ho na me bua mu a me ba me tumi ho se effort e wo ho ebi de atdua buro ebi de adua banche obi tumi de mi kom mi ko hu bi saa nipa bi saa no na che se menya se o nipa we me bua no a minim se daache no ebi kura na me ni ho na me ba kura na me nua bi nam ho a otwa buro kura ma no a eyeye me kai se me ko mi kurom me ko ye na one woman bi o so akosua se ne ye alata semana enti ne me ba ye no minim ba bi onya me no made no be frɛ me o frɛ me o se o pe 10 million ana me dana na me ye ma no 10 million is 1000 Ghana eno se o pe dana o kan ye mama me se mama na ndi wana me ye sika no ma no na me ka hye urade na onyam se eda me du me kurom no 10 million no ni abayo wan de aye no me kura na adwune ne ntiase so enti me san ba na me san be pay so 20 million ma no so still no onko so ye frɛ no ne maame eye choba e wo late ata akokonte nanama ode nanama ni ani enim no me koye no mama nkrofo bebre me no madi but ono pani nipa me hu se sika na bede man no waya ma emfaso abaso enti nipa saa no o ma ne bi ka ho na otumi de corner because ono wa wo bebre enti no wa ne upon ne ma bebrebe ni nyina no wan sika no still wotumi se oye force for bon ho modern me kokoro no so me kona me hu se me ko sika na bede man 20 no asan akọ n'anim a na ma san happy because esi agana na yeden ebia na niema na ode toto no ya totum na wasan de bia ka ho ama no wahu nti no ya nua no mai se wo hwe na wote nkran eye nkran ko ana ebobra ukọ wakura senso a eyeyi eboa ne meka to aso de se enye krokesi mu nko ana yetena bobla eyeyi nti babia ene ha ubetumi obi tina krokesi mu nso abrabo ne nyede eyeyi no bi so betumi atena kroketu mu abobra ama na yeden ayeyi na nye sika kese ene edididwa ema ne tumi pegya obi tumi hyase nketo mu ansa na wayeden wabeye na obi so wo ho de kese hyase nso enyeyi nti no ne nyina agina ya ye di padua no sede a wo pese se wo hya abrabo bi ase na wo pese abrabo no koyie mawa nya se wo hya ase ketwa no ochena wo kohu ade we na wakoto ochena hu we na wakoto wahu ne nyina no nya ade ebetumi ayeden aboa wo heya ya ba ya ye kan ede bia na ne ye beye no na ye chemu a me nya me die yo sisi ama me ba shop ase ya
metumi hu se the edi kan no African products bebree ene wɔ ha titiri ne Ghana for enoma yɛhwɛ Ghana for wɔ ha makɔ shops ne bebree mu a mehu se Ghana for shops but enye se otia na America memo ma yuko utimi hu se monji a roadside pa uru so hu se everything is like other nationals no ebi shop ni bi ne hu ahwenie opanyini ya na de ato ahwenie no so ama me ahwenie no de to ya sene ne ye nan ebi wa ha we hefa de nie Ghana krube so uto ne nkran nti kantamanto ho na se kantamanto se efiri eye somenya eye krobomemu se fra santimemu se firi hine o ne nyina ebi wa ha o hwe ha so a nye malifo de ni bia papa ene wa hey eti product amu ha ne nyina no ye 90% ene free Ghana yo mama ye da se bebre na se de wasi de sa shops yi normal free Ghana so de okay fine nkuto by the way yemra ye se de na menia be kan Ghana for bebre ene wo Belgium ha menia ba ko kan wasi yi Congo for na Ghana for ene toso so the ubi adwuma so the kasa usua san adwuma oba ya obebe ya watime nya nipa me nsa kan ho amoye adwuma bitumi sa ahon keka wo mu pa anye bia Ghana for titru no omoba ana hoho no pa na eba mesra wo da Ghana for ankasa Abrokyire ha ye ya ho ya eni ne dikan ne toso mienu ye mpese ye yonko ebetwa ye ho inti no omo wo efi bi edi wo ha wo ba adaben omo a ye beto wo mo no efini a omo kan no na wei oba adaben na momo no emi se obi kra ne nyame no na obi nyina ho enti no wo kɔ wani mu a na Ghana ni twe wo esan na me de me futuo ne se me eno na me de tu me hofo sei said ya nyame abo me na bi ya nyame bo me no na wo Ghana ni kono na wo ni wo me ho enti no me ma wo mu me mabem enti no me de kwa na me ko aha na me wo no me customers kota de Ghana fo omoba na mo ahoho no omoba pa echan Ghana for no cause Ghana for no omwa etaye omwa omuti ewo fie na mo hu se esey a ansa no de aba enti no kura de eye ba ko Ghana for ya ye mwa ye ho ewo akwantu ni nti twitwa no edroso mayen enti no ekamenku a ankanka bom enehia Ghana ni bebe yi wo bebo no me particular said ya meje hoho no menye menua Ghana ni esa enso wo beje ne half price ne kura still a o se so o kan isi ani se akwaye se price na de ma no onu change akọ Ghana sikemu ansa na odun aka o se ekọ Ghana sikemu wo wa ma ne half price no na wo ka half price na no asese ese na se Ghana sika we wo de ko Ghana sika mu a no agbobo no e de amount se eti se na se me ko Ghana anka se na ya me ko a metwia na ni adenti na ni na wo nko Ghana ho nko yetire no na wo ma because efie wura no oji yen euros enti you to me fa Ghana emma esika emmetoto Abrokyire e de ho enti me de no kore pa se meka na medi no kore pa de a Ghana ni e wo ho a anka me prefer se anka hoho emra se Ghana ni wo ho a aka me prefer se hoho emra neso so ye se hoho e ba be fa akode
eka kromani emfa asemsebe megye se we wo Germany nkabom kroye sa word me no we ya di ntintiman e wo Ghana fo mu se ye no ye ho ye ni kroye ntini enka ye ho mu no mentimi kan kwa achiri kra de meka ne se we will Turkish for so mo mo akasa hall a omde ye omaye omde ye omo parties omde bibia yen ka sent tokwansi ho among them no tokwatimi simu de but 10% of it no it means 90% no but a bag Ghana for mu dia as 95% e ka omko na egu na 5% for no ebre ekroye eni ho no kore eni yemu odo eni yemu eti na ye ti Ghana no se mu bi fa phone na omo frɛ na omo kase ena moti Ghana ho na se mo kura moti ha no mo kura no mo problem se ne wo Ghana no mame ya unua ba panyini aka bebre efa dodo a eba ha se ni yi yesi bia adwuma Ghana na egu mehu se krum ha kura no mo kura mo bia adwuma na egu ese nye Ghana asem krum ha no yesuban no Vivian person no answer that question we Vivian je Mr. Mo asam ne say me be wura krom ha no me ma me na de me ba ye di o ba na krata nka me an ma ba be struggle hello me an ma be struggle ena nyame ya adom ena be di nya me krata ena be di nya kra na me nya krata ye kra na me bie aze me nua Ghana ni enimu se me ni krata no wa be gina manim ha ai wo ya me twakoti ama wo wo ya be twakoti ama wo ni paper enti no me de madwen kira me de man ne se wo di police ni mame a wo na wo de me be kurom ha ti me kasa wo kasa de kire police ya na chese na kwa se nipa kro na be pimp e de ama wo enti na nipa na suru na okọ ye no do ye ho enti no me de madwen ne se Ghana fo ye nyina se anka ye kan ye ti bom eye nipa baako anka beboa nyahwe de kan ne se nkabom ayi se praye oye baako a ebu okabom a emu tse de bia de etie no akoye se asem mo Abrokyire no obi afa ne phone sinanim ana se ne computer sinanim no nya ne camera na obo obi sobo obi ebo obi sobo na ye ni akasa no yetu ye hofo ya hye ye ho den ye hudi daache eseye ena meka na Abrokyire Nkomo de bia mo so am se beti Ghana minim de ekoso Abrokyire ho no ba me be wura ha no bitimi hu se ebre no wa ha na emomu no enam nkabom odo kroye eni eya eni Ghana fo munti no enama Ghana ye bresisi no oba tekeshie ye baako oba Nigeria fo wo ye baako oba Congo omo ye baako Ghana ni bie floor ana obie back akwa chese ebia yakọ adwuma ya bre ebia mekọ akotena ho ama makojojo me ho kakara Ghana ni beko ma police abetum neferi sesia me be krom ha em se me wo 12 years ni me ba ye mpo foforo no na Ghana ba e wo krom ha ebro 5 but ni nyina egu e wo ye aye ho entokwa ene ye metwa watum sesia Ghana fo ye ni baby kura ye frɛ no ahome bia ebia yakọ ahome ya bia ye fi adwuma ba ye be kwakọtena ho ni ya home ebi ni ho kurom bedwom ha de ni nyina Ghana fo ye Ghana fo ya yegu no saloons aka wo kurom ha eye Ghana fo ye be se 4 pe ni nyina Ghana fo na egu no
na mo media me salon ha de wa be ka so begu ne de ene agi nyame Auntie Vivian okasa ma mani age safo na maka no anye bia motuma kam ho abom se de be ya obinti metiti montem na motimi apagya mu akɔnanim for no kura na yaka no me say ye anso kura ye hu sa racist wuchi obi fele say we wo customer chain we ni mutire bo e de chain we enti no wuchi ya obi a opa no oje so but me da maami bi ye friend bedu hair salon na me nyo bia no na me nene na ye adwuma me firi ni ho na me beje me de me ka hye wrade ani onyam say wanye me bone da enti nyame nhira no oye Ghana ni oboa me time na me nkura krata mpo oboa me enti sanka sama mi we ni enya ne so miensa ewo kurom ha anka bebo ayen pa na mo nka ye na aka ne de ho mi ni obi ya adaho adanse de omuno no se ese ka ye ho bom de di betwa to kra mo visa sem ene mo passport sem yetate se mo ko ye anemsini embassy ho no mo more challenges ewo hono na metiti mu a baabi a makodu no so wo kan mebusa question mienu se bi so wo kire mi mo ne wo mo de ani sinto ewo mo ne embassy ntem na de ne ade a embassy ne so ya eboa mo asem ne say me de start here fi me ma emienu na me de omo fi Africa baaye ne so omo baaye no omo abenya 3 years ewo kroma omo passport na wu na momo no ye aha no Antwerp ne ye wo anamsi bia se wantumi ankɔ a ono no atu ne ho agina ho se o ma ne sika obekɔ akɔye ede ama wo fine first no na me say 150 euro so ya tutu ne yemamu bode akura ne menkan a ye ayedua wo ye kurom kura no dollar kan no me ba passport mienu passport ewuda me ko bisa 150 no se si o se 270 passport se sankeke 270 euro aden o ka se Ghana nam sini o hefa Antwerp ha embassy ho no ewo Brussels enti me wo Antwerp enti obi na etu ne ho asi wo se o gina na obi a ebi oye adwuma a ontumi nkɔ no onu etu ne ho agina se obeye se wo de ba o de be kwa ama wo na mo first na ye 150 but se si ya no onu wato so akopem 270 Vivian so ka se Ghana nam sini a o ha Ghana nam sini a owo Belgium o sahwe Luxembourg ana Luxembourg sana mo kana okay Luxembourg fee na aban dia to ho se omonye no anye bia no yatum ana de ne dada no ana ho eno de ukọ Ghana embassy a ne eda ho no fee no eno ana eda ho oyedi papa me kai say about 3 months ago or the betu dwa oba Antwerp had the betu dwa say Ghana ni bia o fele say o ni Ghana passport no o ma bia ya oba sika ketewa bi utumi tua Ghana passport no on sabeka ni aban di aba nanse ya eye ya eno no o de betu ho eni nipa dodo na ne koye ekoye ebi because that time na ye me man de amukura bi nti no na mo o se dia oni bi no wate so o se bra na beye bi nti no ndo oye good so o kana sadia me de be hu ne se eye omo no office no ena ye recognize a ye nyina ye wo Ghana no ye nim se Ghana aban ayi obi aba ha yetua ne ka wode nkofo aka no ho a ono mo ye adwuma a omo boa se visa passport ene aban nwuma bia eso ogina mu ye no ogina mu ye
ɛno no mu ni ne ho asɛm bi aka sɛ mo obi bi kan na mepɛ sɛ mete na mmom no ankorankora bi ɔmɔto mu asi hɔ deɛ ɔmo deɛ ɔmo deɛ ne deɛ sɛ woka ne saa deɛ a ɛna na hɔ deɛ mɛtumi aka sɛ yɛntwi break wɔ hɔ wopa na akɔ nipa ne hɔ wopa wo nkɔ no hɔ mebɔ ma Vivian ɛkwan ne wa ɛyɛ aburokyerɛ adwuma yɛate yɛnim saa sɛdeɛ wokaeɛ no sɛ taama na wopa ɔma no deɛ no ɛnwui ɛna ɔbaeɛ ɛti sei no sɛ wu a ebi a ɛkwan twa no ɛna ɛyɛ yi a hɔ deɛ mimi kwama nkɔ a mete ha no metumi nka bi metumi de adesrɛdeɛ bi ato hɔ sɛ meyɛ akwalaa ne maame me na mede ne baeɛ metumi agye pepa bi sɛ nkwalaa wei yɛ me mma na nti no ebi ɔmo passport na wu nti ebi a sɛ mekɔ Ghana yi na nka mede akɔ na nka ɔmo ayɛ ama ɔmo because Ghana no sesi ya no ukɔ a ɔmo say agye fingerprint anaasɛ I don't know mede me ba kɔla this year April nim na ne passport no me kura na mehu sɛ ewu but Belgium for ma me kwan ma me de akɔla ne kɔɔyɛ passport na wu nyina na mo mede ne kɔ Ghana akɔla ne wɔ me nkyɛn wɔ me ha Belgium for passport and Ghana passport na me twa ticket no manhwɛ passport no enti me bɛkɔ a day before na me hwɛ na kyerɛ sɛ passport na wu enti me madwen yɛ me sɛ passport na wu no ɔmo ma akɔla ne nkɔ but me kɔ try kɛkɛ wɔ airport hɔ me kɔ yɛ no Belgium aban hwɛ yɛ na kyerɛ sɛ akɔla ne ticket na watwa no ɔmo ma ne nhyi na ɔyɛ Ghana citizen enti ɔmo pene ma me de akɔla ne kɔɔyɛ na mmom mmara a ɔmo de hyɛ me ne sɛ kɔ a wo kɔ yi bɔ mmɔden asɛ wo bɛ renew passport no ansa na wo de akɔla no ewuram anya saa yɛ mpene ma wo fa akɔla no ewuram that time na me kɔ for 3 weeks enti no me pene so ɛne yɛ nyina yɛ kɔɔyɛ na yɛ kɔɔyɛ no within 3 weeks the bra me brɛyɛ ɛsɛ sɛ me kɔ sesa me ticket for another 1 week which is 1 month ansa na me nsa kan akɔla no passport no every passport office Mame Vivian ha na yɛ me de ɔho sɛ emra ɛyɛ utini ya emra ɛyɛ mmra ɛsɛ ɔho sɛ wobɛkɔ online akɔyɛ application ne ani na no yɛbɛma date ɛne na aba na maybe okay that biometric na aba enti okɔ na sɛ wo the way I want ne ɔmo bɛkasa no it can be considered also wo yɛ traveler ɛnɛ mimeti ha na me ka sɛ deɛ wo ka no enim na me boa ewom na emu no enye embassy ne discretion also wo sɛ okɔ airport straight medical ko Ghana embassy so ntumi nya hohwe akola ne san na sɛ ho san ɛna me so me twa ticket 1003 nti mia na me sɛ me kɔ akɔtry me lock ɛwɔ airport ho ɛna airport ho etumi subsidy ye ha na yɛ me de no ɔho sɛ ekomo a wo ne me di sese yɛ ɛno ne challenges a Ghana embassies ɛne Ghanaian community ne mo wɔ outside a na mo ne ɛyɛ embassy ne deal a ya na mo pese mo yɛ authority wɔ mo so me backroom ha say no embassy ɛyɛ German aban no ɔka kyerɛ me sɛ onhia valid ticket, right? Meaning don't buy the ticket. But when I'm with the car koto ticket, you person use ticket date, you know. A force say yenya adenema straight. But mo free Ghana eba ha no. Mo nya sa strictness ni bi o German embassy ne so. E dey na obeka fa ho say. Dey na wasua free. Nia mesua free ho ne say arefie ho. If you say me na me ameka say me mistake say me twa ticket ni wie ansa na me kɔhwɛ passport no a day before say metu kwan ne so na passport no kora ewu nti no eniti me twa Ghana embassy na che say Thursday a omo nya adwuma nti na che say the next day no me ya me ye madwen say me mekɔ ho nti me kɔ ho no na che say omo pa che say omo ntumi nya ho hwe nti em say akola na na say esan
nti mesua free mu say wo betu kwan a ansa na obetwa ticket no di kan hwe wo Ghana passport na hwe say eye valid so obetumi de atu kwan ana say wontumi mfa ntu kwan na ansa na watwa o ticket nti ende mistake ne de ena no efa na so na efiri me na momo na mi kodu ye no na me share the way ya me kwa akoye passport ne foforo a o mama me paper afi Belgium ha se me fanko na akola na within 3 weeks no yentumi nsan wura mu a ekoye kululu se me say passport office anim ho na no enkrofo ginagina ho o ma me say ya me metumi aye ne 2 days metumi aye ne 1 day you know emwayen cause ye wakwantuom ye nim nia eko enti me nipa ne kan so nipa ne je me 20 million agency fee ne bi akotua connection fee no akotua ohun says the all kind o gi tu mu say efiri me ya sama 3 weeks eso who say maybe me offer say wo UK or apply for the UK passport almost 3 months until a year wo fear so baby no until me maybe say add na uncle file say no uncle yaka 3 months it is also could do Ghana now fill it online na appointment data you have to apply with the appointment date but so those kind no no correct me to say sister castle ya man the paper when the mouse paper no paper na me gifi brasses airline for before say omo de akola no omo bema me de akola na to kwan no omo na print paper na ma me da se bebre on say tira ye ka say ye wo embassy wa ha ono betima ye passport na ma ba so si kan no wo no bypass me batobo oba would say meet me nye no sa time na wo pe no and I will call embassy first airline ho and also can say okay meet my chance am akọ na mo ba dia esakra no renew sa paper na airline de amount enye authoritative paper on Ghana only airline no yensua bibine the Mr. Saken to my experience in the passport acquisition you know Ghana government mean the Belgium government to do and then Belgium government also, and as an airline can tell Ghanaian government what to do. It's every day, no matter. It is about time we all should be say, maybe your website, should be updated every day. And no more be brio no more, so they go no more. Yen koridi. Mama yen ye say ye be call online. Na ya kwhwe de ekoso ho. Ba me ye adwen with me bre say online no and updated a hoso no a mistake ho eti ye nyina no eti na meka adusua na yesua wa ha ye ba yi ko ayiwe ya ma ka me so me fa sawe no emeto so bi yesua bibi me no ya adwen ebibre say ticket ye ntwa ticket ansa na yakoje visa ti wo ha na wonya cheap ticket a mostly no mo Ghana for na mo Abrokyire no ya na munya cheap ticket na mato Pachanya wo nkwa so na America aye collective idea so de buy it would you to mus aye onfom so it would the on ka ho say na the tosumi no so aye e kwan a ye gira e ka se obi say ana we say it ne nyina e ka ne say ye nyina me adwene enko aye kuro na ye te so no ye integrate ye ho e wo kuro na ye ti mo no Belgium for wo momra Germany for wo momra UK for wo momra but ni nyina ye Europe ana meboa good it is shop ya we bie wa hey emra wo de bie shop na different from Ghana ni wa bie shop or Germany by EU beboana it no me nyina ye nsua bibi free me ntwa ticket ansa no akọ visa no ena ye ma ya adwene nkose ye passport ni ye no duration of time no ehia say the pe me can say o akọ visa okoyi visa okoje visa or embassy bia don't go online say mato ticket na nsana makwakoje visa se metie de menua ba e kana ye mu bebre ekoto ticket ya na epe say ye twa ticket no at the time bia e benya na cheap
nti wonya ticket no na akɔgye visa na ɛna de saa isusu so we ba eti yɛn fa nto etiri mu sɛ ɛsɛ saka yɛn visa na ansa na yɛatɔ ticket no bebree so sɛ o kɔ akɔgye ɛyi na yɛsɛ fa artillery no ticket no number hyɛ hɔ saa ticket number no artillery no yɛde ma wa ɛno ntua ka wobɛtumi de saa flight no number no yɛyi na hyɛ so yɛde visa no ma wa ticket no wantwa ne saa date no kora wobɛtumi atwa ne date biara wopɛ sɛ wokɔ ɛno ane sɛ visa no ɛyɛ within the limit of wokɔ Ghana no nti ɛno so yɛ dusuande baako wɔ hɔ na sɛdeɛ me nua baasa kan ne sɛ airline no ɛtumi ɛhwɛ sɛ ɔkɔ Ghana no a ɔrenew ne passport ansa na waba no ɛba ne saa no a me nua ba sɛ wotie me ha yie paa ɔho the most important thing obi a wotie me biara no ɛyɛ free ɛyɛ consultation na mede ma Abrokyire Nkomo yɛ saa ne yɛte a yɛka yɛsua yɛ nyaa yɛ ho adeɛ sɛ wo Kumasi o sɛ wo Takoradi o every region bi a wo biara no passport office kro no fa saa document ni nyinaa ka ho mema obi a wɔ abɔnten ne wo nkasa kɔ director na wɔ hɔ no ho straight sɛ director mi fa kwantum na aba say ni na si from their own discretion no they can help you because omunum say short timer obedi wa ha sei na ya na nipa na wo kodi wa nim kra no e de na odi ko hye akodi adanse sɛ oyɛ obi a ofra kwantum na aba ba wo papers ekuta wo passport no obi bia ɛno visa ne yi beche sampa onti krom ha o sakɔ moma yɛmfa emra enye adwuma sɛ de nyina yɛ ka no yɛnka ne tintin bebree maame no ɛdeɛ afutuo kakra mo de bɛma yɛnnuanom a ɛwɔ fie a ɔmpɛ sɛ ɔmo ba Abrokyire ɛne mo asetena mu wɔ ha se mafutuo a mede bɛma obi a ɔwɔ Ghana ne sɛ sɛ wowɔ adwuma bi a ɛme sɛ ɛbɛboa sɛ wobɛtena hɔ a na adwuma no wayɛ because Abrokyire ha no enye easy sɛ ɛyɛ wo maame ɛna wo nua bi na ɛba bɛfa waba paper ka ho de a ɛne ɛmi ntumi nka sɛ memba na mo paper nka ho nefe na wo ba bɛ struggle ne ho niema anka me de ɛka me adwen ko a anka wo bibi a anka hwɛ so a na ye because Abrokyire enye easy maame ya ansana maame Vivian beto nsu agu so kra no mpɛsɛ wo ka bibi maame ene nora sisi obi ka sɛ ɔba Abrokyire a afutuo bɛ na ade bɛma no afutuo a mede bɛma no ne sɛ krata ka ho na wo ba de a me ka sɛ ɛhaye sɛ krata nka ho de a emu ɛden yie because say na oba na say wunyo obi krata akra na ade koye adwuma wahu na say wun krata nka ho na wo ba ebia na watumi akofa baabi na wo ba de a na wo bewura mu na unkita won sign ni nsa no adwuma de a emu be ye den ama oyie ba say ukita wo won nsa no adwuma de a na krata nka ho de a mu be ye den ba emoro so sa yo ma me ya che sɛ okuta nkrata na woba so maame na afale ama o papa na afale ama okuru bi na de woba oyire bi na de woba nkrata sem bi na de woba adwuma mu a na emu no sɛ okofa kwantia bi na de ba de a na onsan kutansa no adwuma kura de a wa ogigirege nti sisi sa no adwuma na fingerprint na aba ne nti yo ye de nyame ase maame Vivian ne kura multimedia for na yatoa mo ɛwɔ Antwerp Belgium memo ha se yɛdase sɛ watima hyehyɛ enoma kama I hope say yɛbra next year no na wonya second shop aka ho de na woka ɛne miguso kura ɛfa ho adwene na momo yɛn ayɛ Ghana for na so a wo kɔsoro no na ye pushi wo aba fam na momo no sɛ Awurade di wachi na sɛ wani abre na ne awo vision na da wanim no a wo de tu kwan no wo ba na wo pese eye adwuma em se wo nhwe de a obi beye because even kranta for kora no aye wo mo ba akokora no em se edu ba bi a omoko esene tekere mansoko nti no
me de me hu say ye nyina still a ye nipa ba shop ne de den a second one na de ba so na Selina kotana no papa we shop yi na ji ankasa what which is a really film number eti ye de besi ha ye de na se be ma twa jampo yakopon se ode ba eye Belgium na ye ni yinua ba Vivian aba behia enyo no ko a ene wo ha se one ni nua mema no e wo ha se Mike bra okay me cheche o etiofo na ashofo nyina dia my sister pain ne chi brother mo aka ne de no konsoa no because aya na Ghana for no ye wo fie ye wo Ghana e nuafo but ye ba kontu mu a no obi ampe obi na asem obi ukoso a na ye ne ya eno ne subanya ate Ghana fo mu wo akontu but se wo Africa wo be kase Nigeria fo ye o Mali fo ye South Africa fo ye but wo ba akontu mu hu se Nigeria na wo se Nigeria fo mo so omo ye no omo ye nuafo ono ni nua ye kura onto police manu Ghana fo me mo Ghana mati bebre me ba so me hu bebre I think it will begin any boss so Afro police na oni nkofo bebre omo wo fie sesia omo blow ablabom oye ne yanko Ghana ni cause Senegal ni ontum ncho police ma wo Ghana na wo boko fie ana wo binye problem wo Europe aye wo kom ni Ghana ni na mama won wa kire nti Ghana fo ya ba kontu mu a me tu mi no de yando ye ho wo nkoso aye ne ya wonya asama na ye ne de ene ne suban wo bete wo mo Ghana mo se Ghana for Christian country but se me mu no se me kase Christian country dia kama kase Europe na Christian country Africa ya Christian country because Europe wo ba ti bia wo mu Africa bia wo ba no matter what wo boto chese wo anu wo cross ban papa na se wo mbo wutimu po se wo pese wo bla se wo wutimu po se wo pese wo bla eno de ti bia wo bia no wo boto no matter how you will suffer or wo boto but Africa no sometimes no and I'm say ye Christian na acheche ye hunti ama Christian ni abehye mu a ye di obi dwuma wo de twaso manenka we de ya hwe manenka eno na edi enya no Christian country na edi enya no baboni wo ye bibi no wan ye ne ye a on my say wo nua mblebedu Bibi akadijina o se emrano de enye ni nua emranim ni nua emranim ni papa emrobra emrano eye adwuma as a timer odi watomrano ye da se bebre ye dum besi ha se nyame ya adoma ye bekwa akohia e ye nua no bi afka chiro madwen ye da se amen Akonta jo memeda ede memeda bia bo no sia ne fa ekopem na otwe a yubedi ato ne din Abrokyire Nkomo ene ye debre etifo amo wiase afa na nyina bosofo sadum dwumadi eye Ghana for amanone o mabafie soso ede kan ho gum na yeso ye kire adwere wa akontuo mu nsem nipa bebre na ayo madwen so ombetu kwan na omakobo omobra no mda beboa oman Ghana my economy na kwadenim enukre akontuo ho ehuhia na obetu kwan a de mede bia meka ne se fa kwan papa so ne tu kwan ofa efichi kwan na otu kwan wa yesa aboa sonso no woni nam na oti pimpim edu baabi a obenya ebon bi akohyem na kyese ho atɔ utranye yi na kopem ban bi na se obi tia wo so a aboa sonso ya pechew sa na kontu etie ebinom akɔ mfie nie yenti wo mo ka obi so kɔ mfie anim be kakra ye yatene nka eti woti nipa bi nka wo so Abrokyire de menu ekɔ ye afini de o ye nie wonnim de nti afini de odi ba ya wo ye obi so akɔtena ho mfie 50 pepe ontene nka no wonnim de ekɔ so ho ti de meka ne se so obutu kwan afa kwan papa so nipa ba akosi ne so e wa akwantuo mu no sa nipa no ene wodaache sa nipa no amma wo akwankyere papa wodaache apem sa nipa no so e ma akwankyere pa na wamfa eso anya de eso wo yeso so a obepem ni nyina ne se enipa su edida so edanso eti de meka ne se akwantuo yi tre
akwantuo we yɛkɔ no de onim ate sɛ ɔbɔfo a ɔkɔ rem aboɔ de no bɛbɛ fie wonim sɛ tuo sɛ yɛ gyan sɛ yɛ fidie sɛ na aboa no awuda hɔ ɔde ba na ɔyɛ nkwan na wodi bia wadi ɛ wame ba wonim deɛ kɔɔ mu ɛti akwantuo hɔ yi sɛ wobɛtu kwan afa kwan papa so tu na nsɛ nipa bebree afa kwan bi so ebu nkɔɔfoɔ ɛno yɛbɛka ho asɛm nɛnɛ adwumadi a yɛbɛdi a ne sɛ yɛn nyinaa yɛnim akwantuo mu nsɛm bebree wohwɛ baabi a megyina yɛ aha yɛ Belgium ɔmo city baako yɛfrɛ no Antwerp yɛ baabi a mebaeɛ ma bɛgyina ɔmo train station na mehwɛ deɛ ɛkɔ so sɛdeɛ bɛhwɛ ama yɛn train station ɛwɔ Ghana so abɛyɛ kra bɛhwɛ train station no aborɔfo no ba ɔmo hyɛ aseɛ ebi ɛwɔ yɛn kurom hɔ ɛnɛ yɛhu ne sɛ sɛbisɛbi mpɛduasa asɛ yɛnim deɛ yɛyɛ aborɔfo no kɔɔ ɔmo anim no yɛ so yɛkɔ yɛkyi Antwerp ɛyɛ ɔmo train station ɛna ohu ne saa no ohu top no asɛ first floor a trains no ebi gyina hɔ no mo na floor yɛ amesɛ gyina so ɔmo da yɛ shopping mall akyɛ sɛ shops ɛna ɛwɔ ha sei anɔpɛ yi afei na ɔmo beebi ɔmo shops ɛne ɛyi na wohwɛ m'akyi a bon sɛ elevator no ɛba another floor a ɛno so train stations no ebi wɔ hɔ no mo na wasa akɔ fam ebio ɛyɛ first second third fourth underground ɛwom train station ɛyɛ 4 in a row ana steps uhunu nyinaa ɛwɔ ha sei ɛma no hu sɛ yes ebi before yɛaka akyi mpanyinfoɔ ɛhwɛ na ɔmo nyɛ bibi ɛfa ho